One, two.
When
Yamino, Wanda by Contra Fire, no Namwa. Odia Wadia Massa, Siamani Baby Anima, you know. Sabani mwa brabe Amani amaguru ya boya dia maguru abawa mobloni mabawa se bewuna mania Allah de fibre tanfonu kwa beru Mama medu ni atu sui Allah na mama ni mungu asio Asasi ya fuano no. Ozuko nyamidia wana yo. Obibenya wana free ya. Obibenya wana. Abusi abani mwata. Abusi abani mwata. Ujiji bizo already come ya ma free me yo. Nena nyamia majani abatu adisi moja yo. Kukuru Yesu kwa dimijawo Ibeni yo shome Shoma ni wanyama mamazu shawa ni wanyamwe Ansabwa kwenye kupuna wakwa yadiyama yuno imwe Atrazume wafisi yadiyasa mwachundiyo Iyo bubuwa ndiye Yali free majane free mina na urade boa me. Wanko mami amidi amidi Kidi nya kupansa wa mana midi ame free. Oh na ya me bro. Worry
was worry boy. For the Shamuna, Wabo,
Ooh.
Yeah.
Give me
When I'm was even in the Yaban somewhere, you're bored, you're the Mankuma. Joshua Bompire be say, but we are to the one give you, or something to the one on the bottom way, yeah, John. What ya Bufumuya, ya Mukasia, ya Bodumakuma. What be fairly, ya mamma, what be fairly, John Abaco, my body was a different. In your baby's eye, as watching the idea for a while. As I see a brother, as I see a tough first row, who could be a mom as I did enough for a dwyer, my Bob. John Abaco, for a dwyer. Elisa kada kada ya Elisa Uncle Brian,
Yango Pamra Nesawa. I want to Timbrokoma, I have Wabra. Sarabando. I don't hear about so slow. I don't hear about so slow. I'm going to go up here some message for a dwell and I may walk about it. What then is a tear to throw some money and frat here and Yami Bay. What was so
na memenda ɛyɛ homeda bia no woni odifo bɛya sɔre wɔ ha kana yɛ ready a yɛkɔ ubetimi apie abonte amen ready a kansame ho me wa ba do you sabi amedri dia ne moya dia mami oya dia mami Ransford Chief Bible leader
Nyankopɔn abankɛseɛ ɔwotumi bu tumi nyinaa so ɛda wase sɛ wɔ nimonyam bebree sɛ wɔda mo tumi ne wahoɔden so dwumadi a yɛ mpani ne nkonkron adwen de si wɔ sɛ yɛpɛtena bia wofra ma odin ne w'adwuma no sɛdeɛ na wode ne ma di yɛ so baeɛ no ɛyɛ nokorɛ asaseɛ ne bɛsi saa mmere kyerɛ sɛ woawurade wa no ne kasa yɛ ampa sɛ wɔ nimonyam sɛ ogu so yɛ nsɛnsɛnneɛ yɛmbotaeɛ ne sie ni so awurade yɛpaakyɛw ɔtaeɛ ne bia ne nipa ne so de yɛ so yɛso ani so na ɛketewa bi nkɔsi sɛ homeda ne ntwa mu no na sika a yɛrepɛ no na yɛnya amana boro so saa yɛsrɛ hu yɛn mmɔbɔ na dom yɛn mpaebɔ yi mu nso ɔhɔ no ɛbɛboa yɛn yɛsrɛ wo ɔha ne amane ne kɔdaa no a wɔde bɛda wo awurade no ɛma wɔn nsa mfa nkɔkwa ɛfiada no anwummerɛ no kɔsi homeda no no pa awurade na wɔyɛ obia ho adwuma ma no asi yie afei yɛfiri na wɔtwe sɛ ne ɛkɔ no na yɛ adansedi aboro soɔ ne aguama bɛhu yɛn mmɔbɔ bɛkae ɔdan kae mu nnipa nyinaa wɔn atumi baeɛ wɔn ma ne wɔn sika a wɔntumi ama ahohyia ne nso ɔmu nyinaa so ɛma abɔfoɔ nyɛ yɛn ho adwuma yareɛ ɔhaw amanneɛ akwantuo adwumasɛm kɔdaana awaresɛm awoɔ nsɛnsɛm yɛwɔ ne nyinaa da w'anim a ɛntoma bi ankata so ɔrebɔne na ne Nyankopɔn ma wɔkasa ma asoɔkye ntie din deɛ ɔwu yɛ no ɔda so te aseɛ nkwantere Yesu no no yɛabɔ odin no sane wo tumi sane w'animonyam mu yɛyɛ mu adwuma ma ne nsie yie w'adom nti bɛkae asafo yi ɛmu nipa ɛmu aboafoɔ nyinaa amen sɔre na tena ase bɔ wo nsɛm kɛseɛ paa mepaakyɛ wo baabi a aduru no wowɔ abɔnten a mpanimfoɔ sɛ bra bɛtena ase ahahia ayɛ papapapapa nyame asɛm na ɛba baabi a wote wɔ abɔnten biara na anim da wo nkonnwa no aha nyinaa na ɛyɛ ma baabi a ɛyɛ maame mu agyidifoɔ ne te no nti yɛpaakyɛ wo abɔnten hɔ bra bɛtena ase sɛdeɛ mpanimfoɔ ka no no saa berɛ yi na aduru sɛ yɛsua nyame asɛm kakra meekan koraa na nka wobɔ nsɛm na wobɔ nsɛm na wobɔ nsɛm ɛnɛ deɛ mpani ama n'akɔnya sɛ ɔne ho ɛne me yɛnkyɛ onyame asɛm ɛyɛ yadeɛ nyinaa yɛ chief bible reader evangelist Ransford Manfo bɔ nsɛm kɛseɛ paa bɔ nsɛm ame nipa ɛbra so nyame nkoa nyame mfena yɛayɛ aso a yɛbɛtie Onyankopɔn asɛm korɔgyee a ɔde adom wɔ sɛ fama ɔman yi saa bɔ nsɛm kɛseɛ baako paa Onyame yie na dɛ ɔhɔ daa yɛda Onyankopɔn ne yɛwurade no ase ɔnam ne tumi ne n'ahoɔden so ɛna ɔbɔ yɛn ho ban dwumadie yi ɛfiri berɛ a mpanin kaa ho asɛm no na yɛbu ne sɛ ɛwɔ paa nanso kakra Onyame adom nti wama ɛda no abɛto yɛn ɛhyɛ aseɛ naa no kwasiada adwuada yɛbae ɛbenada ɛnora wokuo ɛna na yɛ dwumadie no mpɔmpɔnsoɔ yɛsaa bɛtoa so ɛnɛ yɛawo yi so Onyame aboa yɛn na ɔsaadeɛ nyinaa bɛhyia mu a na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ Awurade animuonyam kama ho biem ne mfa aseda ma Awurade sɛ ɔyɛ na dɛ ɔhɔ daa aseda a ɛtɔ so biem so bɛkɔ ama mpanin sɛ yɛdwumadie kɛseɛ yi na ɛnɛ ɔbɔyi me sɛ mene w'anim na yɛn nyinaa yɛnsua Nyankopɔn asɛm
Asempa se onipa tie na obɔ ne ho mmɔden sɛ obɛdi so a na aboa no na ayɛ ne nipadua no yie na ɔno nso anya asomdwie. Kristo nhyira wɔn daa. Yɛ program no sɛ wohwetiri asɛm da so a ma so fa yɛ ma so na yɛafa nkonimdie yɛ ma so na yɛafa yɛasetena mu yɛdie ne asetena mu nkɔso a nnipa bi anya bi a na ama na koma tɔ ne yam na saa mpaabɔ a yɛde asi hɔ a yɛbɔ yi yɛbɔ mpae no nyinaa wie a na nsan nnipa biara sɛ wobɛtena asase wei so a adeɛ baako a ehia paa sɛ wobɛhwehwɛ akyira kwan sɛ okra a wɔtiw mu no obɛtumi anya nkwagyeɛ. Hallelujah. Sɛ wokɔ Nyankopɔn fie na woammɔ saa mpaeɛ no sɛ okra bɛnya nkwa a deɛ wobɛnya biara no ɛbɛka asase so ɛnkɔ soro. Nti adɔfo no yɛbɛsere ɛberɛ a yɛyɛ mpaabɔ yi ne mo ahyia yi sɛ ɔnkɔ asɔre biara sɛ ɔnkɔ asɔre biara bɔ mmɔden a sɛ wode wo ho bɛma nokware gyidi asɔre. Gyidi asɔre na ɛyɛ paa o. Ɛyɛ asɔre a ɛyɛ papapapapapapa. Ɛnɛ na nnipa bi abɛwurawura mu a ɔmo ha yɛ adwene. Asɔre no yɛ asɔre a sɛ wobɛwura mu a wankasa hu sɛ nneɛma ɛkɔ yi. Memetena mu kɔ JSS wie, mekɔ SHS wie, mekɔ training college wie, ɛyɛ adwuma bɛsɛ 4 years, ɛkɔ 5 years, ansa na meware. Memeyere ma mentimi kura heda nka ɛpɛ kura mentimi heda nka asa mede wada za one kind straight na mka kyerɛ wo baby I love you one kabi sa wo nsoro na wo hunu ka so ho wo mo asoro pɛn no ɛna obetimi aka no so simple but enkyerɛkyerɛ no a yenyaayɛ no boae na kura mu kakra saa ɛna dia bɛduru saa mpɛmpɛnso yi nti mɛsrɛ yi nyinaa ho sɛ onkɔ asɔre biara yɛda ade akyi yɛda sɔre no nyinaa no na mmerɛ no kɔ n'anim na deɛ na ehu ne sɛ onipa biara nso ne hɔ a wɔnim da a ɔrekɔ da no ɔnsɔdeɛ nti sɛ wote asase yi so na sɛ wɔamfa wo ho amma Awurade na wo ne Onyankopɔn anya pam wɔ mu ɔden a wobɛwu wobɛkɔ baabi ɛnyɛ ɛba saa no wadi wo kra anaborɔ ɔbaa deɛ mfa yɛbɔ ne nkyɛɛ daa nti yɛbɛtie Nyame asɛm mɛsrɛ wo biara sɛ ma woadwen mmra asɛmpa yi so na osutie bi. John chapter 1 John Yohane nwoma di kan 1 John rather chapter 1 ɛhɔ na mehyɛ asɛm no ase afiri. Sɛ onipa bi atena asase so na ɔma bɔne ɛyɛ ne da a Onyankopɔn ntimi mfo adafoɔ. Bible ka Abraham ɛne Onyankopɔn nante. Abraham ne Nyankopɔn nanteeɛ no deɛ ne ma Awurade pɛɛ n'asɛm. Abraham tie ne ho firi nneɛma a ne ntene ho because Abraham papa ne yɛfɛ ne Tera ne papa Tera no na ɔnwinwini nkuaba so no ɔwɔ abosom apam mu kakra bi ɛna Onyankopɔn frɛ Abraham sɛ ɔmfiri ne papa fie na asase a ɔbɛkyerɛ no sɛ ɔkɔtena so a ɔbɛhyira no ayɛ kɛseɛ. Ɛfiri da Abraham firi n'agya fie no yɛante ho asɛm bi a ɔbaa mu biam sɛ Abraham sa kɔɔ n'akyi ɛwɔ ne papa fie na kyerɛ sɛ baabi a Nyankopɔn frɛ no firiiɛ no wansa nkɔɔ biam. Nti sɛ Nyankopɔn ato nsa frɛ yɛnkɔ abosomfie na sɛ nnɛ yɛbɛwura asɔɔdɛm ha bia ɔteɛ bia ntie Nyankopɔn asɛm na wɔnhyɛre nipadua so yie firi sɛ aka kakra bi na deɛ ɔbɛba no anya aba. Amen. Ka Bible 1 John chapter 1 verse number 1 verse number 1 ɔsɛe
I said, down quite in what do you assume? Dan kwa eyi ni ho adi ewo Yesu Kristo ko I say the over free fitness here. John say the over free fitness here. Number 1, the idea asui atie. The idea ni ehunu. The share ni idea nsawe kan ye. Ewo down kwansem no ho. Ewo down kwansem no mo. Na enkwa no yi ne ho adi che. E na Bible ka kire yen se enkwa oye Yesu Kristo no obeyi ni ho adi kire yen. Na ye hunu. Ewa asase we so. Yes. Ede ye hunu. Na ye di ho adanse. Ene ye di Yesu Kristo ho adanse. Na yaka dan kwa ene eta no ho no oyi ne ho adi che yen no. Tio dan kwa na ne agya Nyankopɔn wo soro ho a oyi ne ho adi che ne ho asɛm. Onyankopɔn ma ni beyi ni ho adi kire nipa ewa asase we so no. Ka ho asɛm akyerɛ pa ne ho asɛm akyerɛ yen. De ye hunu ne de ate. De ye hunu ene de ate. Na ye ka kyerɛ mo. Eno na yen so ye gyina Bible so ne na ye no de adu nkomo. Na mo nso mo ne ye nyenyenkofa. Onso ne yen abanya Kristo mu ayonkofa me ka ho asɛm kyerɛ no bi. Na ayonkofa no. Ye ne agya no ne ba Yesu Kristo na ewo. Number 1, ye ne agya Nyankopɔn ene ne ba Yesu Kristo na wo. Bon nsɛm kɛse ma wura do a. Enti sɛ onipa tena asase so. Yes. Na Yesu Kristo no a ɔyɛ wo Nyankopɔn ba no. Sɛ wɔntimi ne no anya ayonkofa. Yes. Na woyɛ wo kra ɔte mu no abrɔ. Na nsɛ meta ka saa asɛm no. Ye kra we atie mu no na ɛwɔ baabi a na ɛhɔ te. Na hɔ yɛ kronkron. Na fi bia ni hɔ. The one day no nyame yɛ na gwen sɛ ɔbɛsoma kwadwo manu dina ba wiase. Yes. Wiase a wɔbɛ nyina no ɛyade ba ko pɛ no wɔbɛyɛ. Ɔbɛhyɛ Nyankopɔn mu nyam. Ɔkra de bɛdui. Ɔbɛhyɛ ni paduam. Yɛ nyinsa na bɔsɔ me nkono. Yɛ wɔ ne ba wiase. Nanso awreho sɛm ne sɛ ɛbra ɔnyini no na nipadua no afurase de wɔkra no ɛyɛ nneɛma a ɛnyɛ. Nti wɔkra ne te hɔ a wɔdi ne mu awreho. Nso kae ba bi ofi bae ɛne nipadua ɔbɛwura mu nneɛma a nipadua no de ne ya na wɔbisa no ho sɛ enti dabi a mɛsɛ firi nipadua mu yi so mɛtumi akɔ me nkyi bio anaa mentumi nkɔ bio. Yɛno na ɛmpaabɔ da bia wɔ ha ɛne yɛtu yɛfo sɛ obi a wɔbɛ mpaabɔ village ha biara no fa Nyankopɔn asɛm fa yɛ wadeɛ nyinaa na wofa asɛm no a ɔn sɛ ɛyɛ mpaabɔ a na odiifo akɔfo obi aba ɔsɛ pani muntu no fo na monka nkyɛ de sɛ ɔmfa Nyame asɛm nyɛ n'adeɛ nyinaa. Ebi saa Nyankopɔn asɛm no a Honhom no ka kyerɛ wo sɛ fa yɛ wadeɛ nyinaa no sɛ wotumi fa asɛm no ampa a ɛno na bɛma Awurade abɛboa wo. Ebi sɛ Bible no de ka kyerɛ sɛ ɛnkwa Yesu abɛyi ne ho adi akyerɛ yɛ wɔ asase wɔ so ɛne nipa bɛnante mfie bebree. Seesei Yesu Kristo ni asase so biem ɔkɔ agya Nyankopɔn nkyɛn ɛna ɔdi ma yɛ wɔ asase so ɛna wahyɛ yɛn bɔ sɛ ebire bi ba a ɔbɛsa afi Onyankopɔn nkyɛn aba deɛ ɛtɔ so mmienu. Saa mmayɛ no a ɛtɔ so mmienu a ɔba asase wɔ so no ɔmɛkyɛ paa no ɔmɛma wareɛ ɔmɛma nipa ntu kwae ɔmɛnante po so na mmom ɔkura katua bi a ɔde pɛ nipa wɔ asase so abrabɔ a yɛde nipadua bɔɔl wɔ Kumasi abɔnten so a sɛ ɔyɛ Kristoni na sɛ ɔtumi bie wɔ no bɔ dua a wɔ case wɔ Nyame anim wɔ case. Saa asɛm si a ɔsɛ maa mmɔ dua a yɛbɛka sɛ mea na Kristoni mu a wɔn afro nsuo wɔn bɔ dua. Bua ne fie a ɔtim sɛ ne sɔfo ka sɛ yɛbɛsra no a ɛdare wɔn ntena fie because asɔrefoɔ no bɛduru hɔ a report wɔn bɛnya nyinaa kyerɛ sɛ nsuba anyɛ papa ɛwɔ fie a ɔtim. Nkwa Yesu Kristo a na wɔyi wɔ Nyankopɔn ba no Onyame soma no ma no ba wiase ɛna ɔbɛyi ne ho adi kyerɛ nipa ɛwɔ asase so ne yɛbɛnanteyɛ. Kabao mepatɔ ne nto asoɔ no ɔsɛ na yɛayɔ nkofa no yɛni agya no ne ɔba Yesu Kristo na ɛwɔ yɛne agya no ɛne ne ba Yesu Kristo na ɛwɔ yɛatwerɛ yɛnom abrɛ mo na wɔse wɔatwerɛ yɛnom abrɛ yɛn anigye no awie pɛyɛ na anigye a yɛwɔ wɔ Nyankopɔn mu no atimi awie pɛyɛ. Yes. Kɔ
Verse number 5. What's that? Nakasia yetino nenje. Enti kasia yetino wo Nyankopɔn nkyɛn. Ɛna yɛbɔ mo ne sɛ. Ye ka kyerɛ yɛ ne ene. Ye wo dem ha nyina ne sɛ. Onyankopɔn yɛ han. Oso Onyankopɔn yɛ dɛn? Ɔyɛ han. Ɔyɛ han. Nyankopɔn ɔyɛ han. Bɔnsɛmai. Enti sɛ Nyankopɔn yɛ han deɛ a. Na sɛ yɛba Nyankopɔn nkyɛn a. Yɛn so ɛsɛ ma han tan mu. Amen. Nti bisa ho saa bere sɛ ɛdɛm ha wotie nti so ɛhan tiw mu ana han bia no mu mpaabɔ deɛ ɔba bɛgye o ɛbɛbɔ mpaeɛ no ma wo wei program a yɛyɛ yi da bia odiifoɔ ka sɛ woanya danse a kyɛke abrabɔ no ye ebia no wantie fotoɔ a Nyankopɔn nkurɔfoɔ de maa wɔ no ebia no wadie because Onyankopɔn deɛ wasiesie ne ho dada sɛ ɔkra bi ɔbɛwura mpaabɔ no na ɔbɛbrɛ ne ho ase biara no deɛ nti ɔba mpaabɔ yi Awurade bɛhyɛre ne munyam nanso sɛ woantie Nyankopɔn asɛm afotuo a ɛde ma woantie na wofie akɔ fie na abrabɔ dadaa no a wobɔ no ɛno a na wobɛsa akɔtoa so a Bible sɛ Onyankopɔn yɛ hann na deɛ na esum bia ne mu na esum bia ne Nyankopɔn mu sɛ yɛka sɛ yɛne ne wayɔnkofa nti yɛn sɛ yɛka sɛ yɛne Yesu Kristo ɛwɔ ayɔnkofa a na yɛnam esum mu a na sɛ yɛnante sum mu a yɛdi atorɔ ɛne na Bible sɛ yɛdi atorɔ na yɛnyɛ nokorɛ na yɛnka nokorɛ yɛde ano na aka sɛ yɛne Awurade ne nam nanso nokorɛ bi yɛne yɛ mu ɛfiri sɛ yɛsuba ne yɛkwae a yɛnam soɔ nyinaa nkyerɛ obi a wɔne Awurade wayɔnkofa de woyɛ mpaabɔ no nyinaa no na wo sɛ ahyɛ wo nipadua so yie bunkɔmpɔ kɔ fie na kɔhyɛ wo wɔduro pum hwɛ ntade a wofie akɔ fie a wokɔhyɛ obi da so ba mpaabɔ ɛwɔ village nanso otumi hyɛ nika na wɔde apia abɔnten anyɛ obiara na wodaadaa no o wankasa na wosiw mpaabɔ kwae nti da bia nkurɔfoɔ bɛba bɛgyina bɛdi adanseɛ na bɛwɔ sa medeɛ no kyɛ ɛyɛ bibia o kyɛke abrabɔ a wofie akɔ fie a wokɔbɔ no kyɛke saa abrabɔ no sɛ bɛyɛ yɛ paa sɛ wobɛtua ka sika firi Sunday Monday wo bae ɛbrɛda wo bae ɛno a wokuo wo bae ɛnɛ yɛ wɔ wasa aba ɔkyena fie anɔpa wogyinam ɛduru fie da na dwo adagye anim yɛpem so saa akɔsi bɛmenda ne yɛbɛwie program yi kwankyerɛ a aba a yɛyei na woahu bibiaa madam kyɛke abrabɔ no yi bia na biribi nkɔ yie ka ame kɛseɛ paa amen nti wɔsɛ Onyankopɔn yɛ hann na sum biara ne mu nti sɛ yɛn yɛka seɛ ne Onyankopɔn ne nam na sɛ sum yɛ mu a na yɛnka nokorɛ na deɛ verse number 7 wɔsɛ wɔsɛ na sɛ yɛnam hann ne mu enti sɛ yɛnante wɔ hann ne mu sɛ wɔno nso wɔ hann ne mu a sɛdeɛ Kristo asu nso wɔ hann ne mu a ɛneɛ na yɛwɔ ayɔnkofa wɔ yɛn mu ɛno na yɛbɛtumi aka sɛ yɛwɔ ayɔnkofa ɛwɔ Onyankopɔn mu na ne ba Yesu mogya ate yɛn ho na ne ba Yesu Kristo mogya na ayɛ dɛn ate yɛn ho afiri bɔne nyinaa mu nti nnɛmakwa na mogya no nte wo mfi bɔne ho hallelujah amen Yesu Kristo mogya no mese makwa no nyɛ dɛn ɛnte wo mogya no nte wo mfi bɔne ho ɛfiri sɛ da bia meka wo nipa na nka yɛn ne yɛ amamamufoɔ a na Onyankopɔn ne yɛni twaka biara na Onyankopɔn ne yɛni twaka biara ɛfiri sɛ na yɛyɛ abosomsomfoɔ asefoɔ ne yɛnka pam no ho ɛne Onyankopɔn no agyina ne tumi so ɛne ɔsoma ne ba Yesu Kristo sɛ ɔmfa ne mogya ma yɛ agyedeɛ ɛma nipa a ɛte asase wɔ so hwɛ kwa nipa nam so obu a ɔnyɛ hu sɛdeɛ Yesu Kristo no a yɛka n'asɛm no ɔnyɛ hu sɛdeɛ Yesu Kristo ne kɛseɛ teɛ deɛ bi baabi a na yɛtoto yɛ ho adɛnsɛ yɛkɔ Awurade fie a yɛntumi nhyɛ Awurade animuonyam yie ɛfiri sɛ Nyankopɔn ba no a wayi ne ho adi akyerɛ yɛ no yɛnya hu animuonyam a wɔde ba asase wɔ so Revelation chapter 1 verse number 12 Revelation chapter 1 verse number 12 obi a onim Nyankopɔn ba no biara no Bible sɛ wɔte ne ho sɛdeɛ Nyankopɔn ba Yesu nso ate ne ho Yesu ba wiase yɛante bi da sɛ ɔkɔbɔ korɔ no Yesu ba wiase yɛante bi da sɛ wɔne ɔbaa bi nyinsan wɔanye ɛmpare no yɛsɛ ɔkɔka obi nkontompo ɛmpare no yɛsɛ ɔkɔbɔ nkokɔpɔ kɔwia obi gyens yɛsɛ ɔkɔbɔ nkokɔpɔ kɔwia obi gyens yɛsɛ ɔkɔka obi nkontompo yɛsɛ ɔkɔbɔ nkokɔpɔ kɔwia obi gyens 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 yɛsɛ ɔkɔbɔ nkokɔpɔ kɔwia
Kuka loto ni nyina yantibida. Hallelujah. Amen. Tababu say. Revelation chapter 1 verse number 12. Tinka. Otefo ni so ade hunu. Tababu. Me dani me ni se me kohwe. Tio, ebra John, Nyankopon yi ni ho di kire no no. Yes. Ana John so dan ni se okohwe. Eni a ekasa kire me no. Na eni bi ne kasa nti okohwe ni no a ekasa kire no no. Na me dani me ho no. Di John say Paul dan ne ho no. Me hu sika ka ni aduanson. Ohuru sika ka ne aduanson. Akania no mfimfin. Na saa ka ne adua no mfimfin no. Me huru obi a otese onipa ba. Ohuru obi a na wotese onipa ba. Ose atade yu. Number 1, na ose atade yu. Dio. Yesu Kristo no a ye nyina se ya ginadi. Enti ye body din ya ginadi. Enti ye ne nenam no. Tie se the Bible no kan ho asem. Tenkai. Bible say. What say? Me huru obi a otese onipa ba. Ose ohuru obi a wotese onipa ba. Ose atade yu. Na wose atade yu. Odi sika bo so abo ne kokoso. Anu odi sika bo so abo ne kokoso. Ni tiri ni huwa se odante woni fi. Na ni tiri ni huwa. Eti so gante woni fita. Eti se sutirema. Ti se sutirema. Na ni ti so jamframa. Ena nani mienu wo ye wo ho no. A ede hade ye no. Ni de ti so jaframa. Ne nan ti se ya wa fefefe be. Ne nan mienu asi fam. Eti se ya wo fefa. Ado wo funu no. Ado e wo funu no. Na ne ti se esuo bebre ne. Na so kasa. Ne ne a wo tie no. Eti se nsuo bebrebe ne. Okura nsoma nso wo ne nifam. Enu okura nsoma nso e wo ne nifam. Afuna no fanu na na be funelum. Na afuna no fanu na nam esa firi no mu ba. Na nimu ti se o wi ase na ho dem. Na John si ohu na nimu no. Na nanim hyerɛn te sɛ wie a ɛhyerɛn wɔ n'ahoɔden. Yes. Yesu Kristo no ho asɛm no. Ɔno na yɛkɔ yɛsi yɛdu kwasiara ne yɛkɔ asɔre a na yɛhyɛ atade tietia na yɛde kɔto sintidua wɔ Nyankopɔn fie. Ɔno ne yɛsi yɛne nenam o nanso yɛwɔ kuru yɛnyinsɛn a na yɛtumi akɔyi akora no agu yɛkunu nim ho hwee. Ayɛ family planning. Wadwe nyina ne sɛ akora no anya 3 months ana 4 months ɛna mekum no nti nyɛ bɔne. Nanso ɛda wo ne bɛrima no da wie yi a wonom aduro bi na nsuo na nkɔ ama akora no ama no da no a na wodi awu ɛwɔ Nyame anim. Wusu ɔnyɛmo a na wɔnom coke na wɔnom na ɔmo ayɛ bi wɔ na ɔde atom na bia na wɔbɔ skipping na wɔhurihuri na wɔnam kwaw ɔpɛ so wɔfɔ so ama deɛ no ba. So nyɛ exercise no ɔyɛ. Nyankopɔn sɛ wopɛ sɛ wɔne nante a ɔno so wɔ mmara ne ahyɛdeɛ a wɔde ato ɔma nipa biara. Nti ne ba Yesu ho asɛm a meka kyɛ ɔno pa yi ne sɛ ma ho kwae na emogya bi a ɛyɛ adehye mogya a wɔbɛhyia gu asase wɔ so no ɔmfa saa mogya no bi ntɔw ɛmfiri wiase dontodiam wiase abrabɔ a ɛmfa nipa nkɔ nkwagyeam wiase abrabɔ a ɛde ɔhaw ɛne amanneɛ to nipa so wiase abrabɔ a sɛ onipa bɔ no wansakra a na ɛde ne kra kɔ baabi anya no Yesu mogya no ɛntɔw mfiri saa abrabɔ no mu na wo nso wonya nkwagye ama wo kra. Me se sɛ wobɛyɛ mpaabɔ no nyinaa wie na sɛ wo ne Awurade anya yɔnkofa na wo kra na anya tenabea papa a na wahaw ho. Bisadeɛ nyinaa bɛtwam woka baabo no ɔsɛ deɛ ne deɛ ababa ɛdeɛ ne deɛ aba ne deɛ bɛba adeɛ nyinaa te sɛ deɛ tie fifiti aseɛ. Deɛ ehu no nayi ebi abakɔ enigye a yɛgye ne binom abɛgye deɛ kyɛ yɛ deɛ kɔ deɛ wo nso wo pipa bia na ɛbɛduru baabi no na wo nso agya hɔ nsafoa dodoɔ bɛgya no hɔ bɛpirepɛ agyapadeɛ mempene mene ne bɛkyea akɔpempere a mawuo ɛbɛduru baabi woagya saa nneɛma no nyinaa wɔ hɔ ɛbɛka adeɛ baako pɛ sɛ wo kra a wɔtew mu a wɔde ne baa wiase wɔanya baabi a nkɔhome a na woahaw ho. Ana agye adie ɔsɛ menyi ni nyini eti dem ya etufo sɛ ɛmɛma ne ma loto yɛse nyɛ anamebwa nyɛ twa nso bi da so twa ɔbaa bi kura agent ɔbaa bi da so nom nsa bi da so to chacha saa bere nyinaa o a yɛ ne abriti village yɛ bɔ mpae obi da so kɔ night club anadwo ɔkɔburu bedidi pa no akɔɛ no ho biara no asaba kwa no akɔɛ no ho biara no asaba enti deɛ wo yɛre deɛ wankasa na wo ha wo nipa bia no ɛnyɛ wo biara na wo ha no deɛ wo yɛ no wonyɛ mfa ha wo difoɔ womfa ha sɔfoɔ womfa ha wo biara wankasa na wo si mpa aba no kwae nti da bia bɛtena deɛ mu a nkurɔfoɔ bɛdi adanseɛ nanso wo deɛ bɛkyɛ ɛbɛwo sɛ nkurɔfoɔ no mene
obi amene yo nyankopɔn na wotumi no wɔyɛ n'adwuma sɛ wotie na sɛbo a na wakae wo di na sampa yɛ ka kyerɛ yi wopɛ tie ɛbɛboa wo kristo mi ante ase daa amen nti sɛ da bidi ka kan no yesu kristo mogya no a onyankopɔn ma na bɛhyia guo no ɛyɛ mogya ne bo ɔden madam sɛ ntɔɔ wɔ a ɛnɛma mogya no bi ntɔw ma ho kwa na mogya no bi nyɛ dɛ ntɔw ne hohoro ho na mpepa wo mfiri bɔnem na nyɛ wo nipadua no yie ɛbɛboa wo sɛsi a yɛka deɛ wohyɛ da huru bibiaa mea na mekae wode wɔpa yɛ mistake na wohwɛ adeɛ wode yɛngu nkyɛ wobɛyɛ 30 minutes na hwɛ adeɛ yɛngu nkyɛ yɛrɔfo ne bɛnku wode wobɛyɛ 30 minutes pɛ na hwɛ adeɛ sɛ asɛm a yɛka no dɛm ha no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛboa nti ɛma wobrɛ a wobrɛ wɔ asase yi so mpaboa ahodoɔ a ɛne wobɔ afɔdebɔ kɛsika a wotua ɛne ɛnamɔ bebrebe no nyinaa no ɛma no nyɛ kwa a ɛberɛ a woprepɛ honam deɛ no hyehyɛ baabi ma wo kra ebisa yɛdeɛ ne a daakye wo nso bɛgya mu asase yi so bɛkɔ ɔbɔfoɔ nkyɛe bɛkɔ akɔpua kontaa wɔ deɛ ɔde nipadua bɛyɛ no asase yi so hɔ nti sɛ onipadua so yie ɔpaa deɛ meɛnte aseɛ daa amen kae to asoɔ sɛ Revelation chapter 1 verse 15 wɔ sɛ ɔsɛ and the night say our fɛfɛ ne nan te sɛ ɛwɔ fɛfɛ our don of phone atɔ no funu nom and it say so bebree ne ne te sɛ asuo bebree ne okura nsoma nso wɔ ne nifam ɛne wɔkura nsuoma nso wɔ ne nifam afrɛ no fa no na nam finanum na afena no fanu na anam firi n'anum na nanim te sɛ owian n'anim te sɛ owia a ɛhyɛ n'ahoɔden kenkae verse number 17 wɔ sɛ ɛbrɛ bi hunu no no enti John se ɛberɛ wo hu Yesu Kristo no ɔhwɛ ne nan ase sɛ ɛne wɔhyee ne nan ase so owufoɔ na ɔde ne nsa nifa to ne so ka na kyerɛ ne sɛ Yesu Kristo de ne nsa nifa abɛtoo John so ka kyerɛ ne sɛ nsuro me ne wɔkandifoɔ meme ne wakanifoɔ ɛne wɔkyinifoɔ ɛne wakyirifoɔ deɛ ɔte aseɛ no ɛne deɛ ne wɔte aseɛ na mewɔ yi na mewuyɛ ɛhwɛ na hwɛ mete ase daadaa mete ase daadaa mekura owuo ne asɛm ado nsafoɔ na mekura wɔwuo ne asamado nsafoa hwɛ ne deɛ woahunu halleluya amen enti Yesu Kristo a yɛbɔ ne din no wɔyɛ teasefoɔ Nyankopɔn o ɔnyɛ wufoɔ dea power ɔte ase ne tumi no nso da so yɛ adwuma nti sɛ woagye no di na sɛ wonam kwaa bi so no nya a na wasakra wadwen sɛ wonya magye no di nso a bra bɛwuram bi ɛsɛ gyidi asɔre ne ka wakoma bra bi wobaa ne yɛbɔ wɔ so ɛduru hɔ kyena nti ano waba yɛ a na wɔbi se gyidi asɔre ne kɔɔ den mmara no wom ne mmara no do mmara bɛa yɛboa de wo kra kɔma Nyankopɔn wɔ sɛ mmara no den asɔre no nso ɔbɔ su du sate deɛ a na wasɛ white wɔbɛtena so wɔ dɛm a yɛto dwom a na wasa adwante ase edu time to collection na ro de abetum ye wia ne ya preach no watie bi ye kyira soro so ya pon na akofie kodidi neda ade akyin kosia da wo store no akobie no akoton wade wo pɛ so na abaji wa home a aji wa home edu kuwa da e asafo mpaabo wa hye okɔ onyan sɛm de ahyami na wabɛtena ye bɔ mpa ne pon a na akofie ye pon tem na wo store na betima akotena akotena no aton wade ba jo aso ne de ne de edu Friday yumra e ye watch night yes, Branium, Yamian Mumbai. Now, my where do you preko nam kakranti was a member? And the large here Was a Fanta, you knew. Not too big down. Above all, son of a bow to Brebi. When you pop wow, say 1 meal when you pass it. What the whole member idea. Apart from Unquan Yakra, I can't want someone. A bad thing, and never boo her, who bet to make a friend in Jay. Because if you are free, you what dinner? This is one if you are Pajako, what the boss will know who what the boss will know who and this one people to be an ya. Branian Fonko, Nian Fonko news, woman Mowasu. Never sat idea weapon. None of you had to palm. Now about bow day, dear. So, see, I do. Daddy and children about say, hey, Sabba be a coin, yeah. Maybe we are not out. Party of me, said, Amen. John chapter 3, verse 16. John 3, verse number 16. One year, when you go, Bible say, we need you when you go, someone the papa you be see your bonnet for no quasi as a man of quite. The papa you know what this is, some quasi as a man of quite. A been here, someone you ready to be your uncle fat. So I say, Ewo Kristo sumunu na sɛ apam no mu yɛ den a Onyankopɔn tumi aba kwajo ka
na ame kasiya pa Amen. Kaba what's it? John 3:16. What's it? Said Onyankopɔn do yasini. Yesu Kristo na kasa yo o ka kire John Nicodemus. What said Onyankopɔn do wiase nie. Ɔde ne ba wo no kro no ma ye. So wɔde ne ba baako pɛ a ɔwɔ no ma yɛn. Obiara ɔgye ne die. Na onipa bi a ɔbɛgye ne die no Ɔnyera. Obenya da nkwa. Onyankopɔn soma oba na ma wiase sɛ. Obo a wo ka ne sɛ ya no wɔnte ase. Na nse na me ka kyerɛ madamfo bi sɛ ko ɛda Yesu Kristo bɛba no o obiara mɔbɔ. Na wo de ma de krontia. Baabi o. Madam, fa ho mawura do ase. Na emoja no abɛhwie gu ye no. Ɛda Onyankopɔn bɛtena sɛ wɔn bɛhwie mu baako. Na ɛbɛyɛ dia ma nipa sɛ obi a ɔtena asase wɔ so a ɔregye ti moja no obetumi nya baabi akɔgyina because ɛkɔyɛ Roman fo sojafoɔ ɛde Yesu fa soɔ na no yɛ dene. Yɛdu baabi no the first time wana abɔde a ana awomu a ɛyɛ agya ɔba ne ho kronkron efi ade bɔ mfi aseɛ nyina no mo yɛ adwen baako for the first time wa na baako ɛne ɔmo nya dwen ɛyɛ baabro no yima Genesis Matthew chapter 26 verse 36 ka asɛm ketewa bo ma me. Matthew chapter 26 verse 36 verse number 36. What's that? Bible say Yesu Gethsemane areho. Kinka Bible. Ɛna Yesu ni wɔn do baabi ɔfrɛ Gethsemane. Yesu abɛyɛ adwuma no nyinaa awie ne tam a ɛsɛ wuo no aso yɛba bɛfa no de no akɔ ɛna ɔsɛ ɔsi odu baabi afrɛ Gethsemane. Yesu Kristo ne asuafoɔ no kɔduru baabi a ne yɛfrɛ Gethsemane. Ɔka kyerɛ ne asuafoɔ no sɛ ɛna Yesu ka kyerɛ asuafoɔ no sɛ montena se ha. montena se wɔ ha Na mekɔ no ho ankɔbɔ na mpaeɛ ansa. menkɔ no ho ankɔbɔ mpaeɛ ansa. Ɔfra Petro ne Sebedio ma baabi. Yesu kɔ no wɔfa Petro ɛne Sebedio ma mmienu ɛka ne ho. Na ne wura fiti aseɛ hɔɔ. Afei na Yesu Kristo wura fiti aseɛ ahɔ. Na ne ho yera no. Afei na Yesu Kristo ho yera no. Ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛna Yesu ka kyerɛ asuafoɔ no sɛ awerɛhoɔ asɛm kra so de kɔ owuo. ɛfiri sɛ me ne mo nanteyɛ mfie mmiɛnsa nie mewura ho da nanso nnɛ awerɛhoɔ asɛm kra so ɛde kɔ owuo. ɛde kɔ owuom. Nti montena ha na enti mo mu mmienu mo ntena wɔ ha na mo ne menwɛn. na mo ne me nwɛn. Na bere ɔkɔ n'anim kakra no. ɛna Yesu ka saa no kɔɔ n'anim kakra ɛna wɔyɛ dɛ ɔde n'anim kɔbutu fam bɔ mpaeɛ ɛna Yesu de n'anim butu fam wɔ bɔ mpaeɛ ɔsɛ mɛgya ɛna wɔsi agya sɛ bɛtumi a sɛ nka bɛtumi a mako wɔ nsa me ho nko. to na wɔmadi ka adwene ho wɔ soro hɔ ama na gye ato mu ansa na wɔba asase yi so ɛyɛ dɛn na afei deɛ na n'adwene adane so hu kwae a na nipa da sani de ne bɛfa so nti mpaeɛ baako pɛ na wɔbɔɔyɛ wɔsi agya sɛ nka bɛtumi a mako wɔ nsa me ho nko. ɛnea maku wɔ nsa me ho nkɔ nanso nyɛ deɛ mepɛ. nanso nyɛ sɛdeɛ memepɛ na mmom sɛdeɛ wopɛ. na mmom sɛ yɛwopɛ deɛ a ma deɛ bɛsi bi yɛnsi ɛne Yesu bɔɔ saa mpaeɛ wei Yɛda wasuro wodine wutio wayini emra. Yawubanya wasasi suasani yawuya no wasuro. Utumi ne no nya yawudia wada. Yeah ja. Wasuro amayami aja wasuro. Amen. Amen. Ana Yesu bɔ mpaeɛ wei kyerɛ Onyankopɔn sɛ ɛbɛtumi a awurade ma kuru wɔ nsa me ho nkɔ nanso nyɛ sɛdeɛ memepɛ no na mmom deɛ wopɛ no ɛna ma no nyɛ hɔ ma me. Yesu kaa saa wieɛ no ankyɛ ɛna hu sɛ Judas ɛne asogyafoɔ mpanifo yi aba baabi a Yesu Kristo wɔ no ɔmbɛduu hɔ a na Judas so ansuro Nyame o na wakɔ Romanfoɔ no asogyafoɔ no nkyɛn ka kyerɛ mo sɛ ɛdeɛ na mode bɛma me na mayi no ama mo na ɔmama no 30 shillings na wagye wansuro. Ibra na Yesu ne asuafoɔ no tie didiɛ no wɔka kyerɛ wɔn sɛ mumu baako bɛyi mi ama Bible sɛ asuafoɔ no wura hɔe woduma de kwantia nso ɔmo kae sɛ ɛberɛ a ɔmo nam kwa so kɔduru nenu nkwantia hɔ no ɔmo hu sɛ ɔbɛ kunafoɔ bi a ɔdi ne ba baako pɛ wu na aberanteɛ yɛ Yesu awerɛhoɔ duru hɔ no sɛ mo nsuo fu daka no ɛne Yesu de ne ho kaa daka no na ɔsɛ aberanteɛ sɔre na aberanteɛ no sɔre na Yesu sɛ ade na ma ne maame ɔmo ne yɛ aga ni o
na nipa 5,000 yɛ kyerɛ adi papa yɛkyi 3 days ɔmo ne di na Yesu akɔmande na aduane kakra bi ayi bebree na so nipa nyinaa so ɔmo de ɔmo ne hu bi ɔmo ne yɛ aga ni ɛna ɔmo nante po so a na ɔmo di kan no Yesu Kristo nam po so anadwo Peter hu yɛ no wɔ suro wɔsi Awurade sɛ yɛwo a kwana me mmra wo nkyɛn wɔsi Peter ɛyɛ me abra na Peter tie si po so na wɔnante nti na ɔmo yɛ mo sisi wɔn na saa nneɛma wɔ nyinaa na Judas yɛ nsuro na wɔgyiska wɔ yi Nyankopɔn ba nama ɔmo wɔ saa na sogyafo yi bae ɛna ɔbɛkyi Yesu Kristo yɛkyi no na yɛ anadwo akɔbɔ bɛyɛ 1 AM yɛde ne kɔ asogyafo yɛ abɛm yɛde ne kɔ Herod hɔ yɛde ne kɔ Pilato hɔ yɛde ne kɔ Sam Henry hɔ yɛtrae no maako 6 times yɛde ne kɔ a ne yɛkɔdi n'asɛm yɛhunu biribiara ne yɛde ne kɔ a ne yɛkɔdi n'asɛm yɛhunu biribiara ne yɛde ne kɔ a ɔmo yɛ ne saa anadwo no saa tɔɔse ne saa yɛbɔ anɔpa 9 ɛna ɔmo bua no kumfoɔ sɛ yɛnkɔbɔ no asɛnnuam saa berɛ no Judafoɔ amammerɛ yɛwɔ mmienu yɛwɔ Jewfoɔ amammerɛ a yɛbu nipa ɛna Romanfoɔ nso bu nipa na Jewfoɔ no yɛbɔ wo maa no a na fɛs ɔmo bɔ 40 tɛkyɛ dɔ mu sɛ 40 flashes no yɛ a na ɛtaa kum nipa ɛna ɔmo yi so baako na bɛka 39 de Yesu ɔmo ammɔ no Jewfoɔ ɔmo bɔ no Romanfoɔ maa no deɛ namba bie no ho yɛbɔ wo akɔpem taabo abɛwu nti abaa no te sɛ koboko ɛne yɛde nkasɛɛ ɛnadoa mpentoa ɛmmoa ɔma wuwu nkasɛɛ ne yɛde ahyehyɛ mu ɛne yɛanwerɛ no bebree ɛne yɛde dua baako ahyɛ to a asogyafoɔ mpanifoɔ na de bɛboɔ nti yɛkyi Yesu Kristo no a yɛde no kɔɔ sogyafoɔ no abaa mu hɔ na yɛma akɔ ase yɛnkɔkunu no Bible sɛ wɔn kyi Yesu Kristo no ahomakye no ɔna ɔmo bɔɔ no adagya ɛna ɔmo de akatakɔ mu kɔkɔɔ bi gu no so ɛna ɔmo de ka agorɔ no hɔ tete ntasuo gu no ho a bobɔ no kuturuku ɔmo wieɛ no na ɔmo de pila bi si hɔ ɛna ɔmo de ne nsa kɔhyɛ akyire de adeɛ bom ɛna yɛkyekyere ne nan bom ne yɛworɔ ne ho nyinaa ɛyɛ movie no a ɔhwɛ na yɛde adeɛ bi kata ne bɛma so na wɔnhyɛ biribiara wode asɛm yɛ a me ne wo ka pikya Nyankopɔn a ɔbɔɔ soro kakraka wɔ yɛ bɔ asase tete fam dɔteɛ nwene nipa na ɔno ne ba ɛwɔ asase wɔ so a na nipa da sɛ ne yɛtumi akye ne ba yi na yɛworɔ ne ho nyinara ɛkyekyere na bɔ pila mu bɛbo no na wɔbutuo wɔ anka biribiara na sogyafoɔ yi abɛtwa ne ho ahyia wɔma ba yi so a wɔde atwa n'akyi na wɔde twa na kasɛɛ na wurawura nam no na ɔmo atwe to ɔtwe a na te nam no na mogya na bɔ apete baabi a bɛtwa biara ne atwe baabi a bɛtwa biara ne atwe ɛna ɔmo buu Nyankopɔn ba yi maa ne nam nyinaa teteeɛ ɛduru baabi na ne nkasɛɛ no ahyɛ aseɛ yiyi ba ansa na ɔmbɛboro no sogya ni baako hwɛ nkasɛɛ saa na ɔkɔtwa bi na ɔde anwono kyɛ na ɔde abɛhyɛ Yesu wɔde hyɛ no na nkɔ na ɔde adeɛ abɔ so na wura minim na mogya bram no ɔsɛ wɔnka biribiara yɛbuu no ama ne nam no tete wieɛ no ɛna ɔmo yii no na yɛsa ɛde n'ataadeɛ hyɛ no ɛna ɛno firi kɔɔ Golgota ase akɔbɔ no asɛnnuam bra mo de ne kɔɔ Golgota no ɛsiane ne yɛbo no ama firi no bebree firi no mu nti na wɔte sɛ de baa sukɔm de no na wɔnya nsuo nom nti na wɔayɛ ha nti ɔkɔ kakraa na wɔbu ahye na asɛnnua no abɛhwe no so na ɔmo asa apagya ne apagya no gyina hɔ yɛde soa no ɔkɔ kakraa na wɔahye ase na asɛnnua abɛhwe no so ne asa apagya no gyina hɔ nti ɛduru baabi na ɔmo sɛ daabi ɔntimi nkɔ biom nti aberanteɛ bi pie ne ɛfɛ no Simon ɛna ɔmo ka kyerɛ sɛ wobɛgye asɛnnua no fa kɔ na aberanteɛ no gye asɛnnua no ɛna ɔno kɔgyaa Yesu ɔmo duru hɔ a na ɔmo sɛ yi ataadeɛ no firi no ho ɛne yɛde ne tare asɛnnua no so ne yɛbɔɔ ne nsɛm dadoa ɛne yɛbɔɔ ne nan mu dadoa ɛne yɛmaa no ɔmo so ɔyɛbɔ a yɛma wo seat biara ntena so sɛdeɛ wohwɛ movie no ɔmo yɛ no na woyɛ science no ɔno ma ka kyerɛ wo sɛ enipa biara sɛ onipa dua no mu ko a ɔmframa nya no ɛyɛ na ho ɔden ɛwɔ sɛ wo mu straight ansa no wɔnya mframa ɛna sɛ Yesu Kristo ne mu bɛtumi straight ama na nya mframa a agye sɛ ɔpusi ne ho kɔ soro na yɛabo na makura tu no ama kuro yi pra mogya na wɔ saa de tutua no na kuro ne wɔte sɛ da bi ɔbɛnya mframa bɔ na sɛ nneɛma no pa no nkono bɔ no mmiɛnsa ansa no wɔwuo nti for 6 hours na wɔsɛ dua no so na wɔpɛ mframa na wɔbrɛ nyɛ biribiara o sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa bi ɔba mpaabɔ a wɔda so yi sɛ tugu bɛsakra na deedi akyi wɔnya nkwagyeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi a ne tu anammɔn na wɔnim Awurade bɛkye Nyame asɛm adie na ne kra ti ne mu anya nkwagyeɛ ntira
Abona sede bua bankaso. Abona sede bua bankaso. Abona sede bua bankaso. Azo bankaso. I don't know where you I said, what don't do I said, what don't do I know what na o prepare from akura no nya bi edu baabi no pensu anum na nipa de nsa keka ene ma ne se wonyenom wo de asema make imagine say ye wo ba ene nipa na fast akwa we so say nipa fo no a omo ye sa de nyina so unim omo na wonim baabi e wo biate atwode na be sa nkofo momo do ba na sa e fast akwa ro unim baabi wo biate unim obi adwumam unim obi abusua Obenya tumi. Ana wabenya tumi taafo no be mo dey na ye de Jesus Christ of fast akwa we nyina so no waye din na ade ba kwa me ka babo na me ye mo ahyeme eh Matthew 25:31 wase oni pa ba ne beba na ni monyamu a na bofo nyina e ka ne ho na abofo nyina no ya ka Isaiah chapter 1 na hwe bofo ba ko sɛ de wote na be bom papa no be sinse wiem say what tiam say musuo ka wiase a no sane aba na bofo we nyina ka ne ho no mo ba ba mo ba no so o mo ba ni pa ba na mruku mo wobo na mruku mo wobo o jam from ba wo ya mruku mo bofo Gabriel account na bofo Mark account na Hannah account na Uriah no me abofo mpanifo yi omu nyina account na osane free suru no ba na omu de ani bre pa na e ba se omu bebu ni pa ten wasase we so ti wo de sisi abisa won se enti abraba adu ni pedua bo de wo fi aso dem ha kofie wadwumam
aware a wote ase baby a woni nipa dinkita ho life a wo live no tibisa wo se ne sa wo koda na de anchewa yemfa ne se ne koda ya de anchenye e na wo sore ya nti ne wobetima nyankwaje Paul wa ka kire ye se etwase nyina kopie Yesu Kristo atemu ogwana ne mo asem wo ye bu papa wo se etwase ye nyinara obi amfiri wo everybody so wo hene so wo ye obi a so ba ne be man ko ne danyi se wo de a you face judgment wo gina papa wo yanim na ye bu ye ni pedua ho konta wo bra ye boy e de akire no krono obo na dwumam bebu ho konta wo ko fa na chi bebu ho konta wo yira wo wiem be ka ho asem Dimede masam ye tietia ise me gina ba bia no na me ka kire nipa se moje bia be hwe gu asase we so ye moja ne bo ye dene na bibia ntimi nto efi se yen nipa onyankopon bo ye no ye ya body a ne bo de wonyame anim che bibia de duru ba bi na soro abofo kra no no mo ntia ase no mo bisa se what is man kinkai Psalm 8 na abofo bisa se enipa kra ye de because mo ntia ase se nipa dasani o ti wi ase Benema woye, but as when you go power does from come any back, or when tini pass it, you buy a day. Psalm 8 verse number 1. What's it? I would a day. A David Lucas was a day. A debate within a new pain that within was as is when Yamakata was so. On Yango Power didn't any Yamakata was so. A form of running Kukuanu. The Mofan and Kukuanu says you are what day. And was yes, you are what day. That I'm 20. What the more time for no tough one. Now, the more time for no the tough one. As I'm sure so. And a David Lucas was so. On Saturday, on Yango Pon Satian with Juma. Sanan and Suba was Osrane and Zuma on Yango Poesia. Or does any way or kind? Obisa questions, so what does any kura on the wine? I Yango Kai. When you pan the away when you couldn't hold. Now, when you papa cry the wine, I will go pan the kuno. Wamanaka clear. Not above one in Tiasia said, on Yango Pamanaka Krabi. No, I say, when Yame. Not yet, Tiasa, not yet to say, and Yame. What the enemy did upon a putted. And when Yango Pons at the end of Yam, and you need to buy a bottle. Woman, you said you went in us. And I knew my Yango Poya in Nano. What's some of your two me say in this one? The new man in us and the pants. And what didn't you mean? I send you pa the Tiasa seasons. Ranian and Jay, Remunuma, Remunuma, a Pumumpata, a Pumumpata, and one and Pumuna, and one and Pumuna. David is already a young power. So, when you go for the power, or do you say, when you go for you need or do you need today? While we were yet sinners, yet that's what you need for. Yes, to kiss the woman. Yes, to bow by the one mamma training for Obama moment in your possum. Was the brave who can be able to true? And what the shadow of one, sir, would to quack cherry. The bread rules were just wabano or Sumana Quabaco. So, quite just to come down with you. There's why I have one child, Bruno Passa on Pamon. One papa, and was Suma Quat toss me, you know. And also, I have one children, Bono, a shed and a ya, and my corner signs up. Or Sumadi or toss me a salmon by. San almost I am. Upon it was ours, any day may ye. Masuma Miamadoba, wait, dear, it be on my ferro. And was small one about no buy. Now, what I was having to say, Crawford, who now is in the body here. Mummy and Chilinian Kuno, young Fafuno. No more change from Funum and Mukuno. And I used to be said the bar, Nates as when you say, a dear bar, dear, and fool, and the best sound Crawford, or my yes, I did. O Babu Kunkum, woman, what your phone is so for that. Such as I say, Babu said, or walk crab and to phone and wono, a bed, dear, so which I will be over sure borders one, or better tennis in the city, but yes, I'll want to finish one, but Shamano. Kaka kira bi na do be ba no wonya ba okura ketua de bire nipa obrai de nipa dua bo no se ye benya nkwa e wo yae ho ye boa e wo yae ho de de akire ene bia be kai se na minim wanka de bia me kasa odwuntuni oje nyame hira no o se nka mere betumi asan na chi a kasa anfom so am ye ka menye da o so ho anu akai wo de ade bi si wa brabom se nka mere betumi asan na chi a ka wonye da enso mere ntimi nkona chi biem sana nkwaje tie won hwe a wo betutu aseda wo wo kina me sakra wo wo na me sakra wo wo kina me sakra bia na da wai wadwe se wo be sakra na sa da na meto di Yesu ka kire suafo ne se na motime ne a ya mamu mpiri mu akoma wo ti asampai
na woni awurade ntam nya madam sakrawaten sa wo so wagye de tinyame fie na usuba nya wo asesa usuba is Jesus say the wonim no ye no ba hye ne ma bi asen de wonim o ye ndi me masam ne ba na wie ye be se be ka chie nyina ne se emoja no a onyankopɔn ma ne be hwie gu asase so no ye moja ne bo ye dene moja onyankopɔn eto no bo ase nwono ye na nka fi da moja so fom asase ntimi anye na bie na no moja so fom na bodan na woso biribi na be po woso moja so fom na ni patre ni omawu no manya ne nyane abankwam sa moja we na efrefre won se fi boni mbra awurade nkyai na so prima koma no yene na be hu I am flying, no. I don't know the air. Amen. The make you be an say, and Quadia Yampremo. Yea, ya pray near fat near the boy and Tomano. You pay be as who would I want a confidence. Who's all show the Pebiasu ye? Yes. The Pia will be out himself with Dao. He said, nah, say yes to Christo Pia. Who's to bet me a Kobe? Now, yes to Diabra war. As Suku Jerusalem, Koroso. The Jerusalem. As we get one of a year, there's one person fast. But I'm full Bowso will be come with ya. What can watch him with you form? What do women now? If he said, what move and mara or nam a domso, a best war. Biana one and Biana Dombre. Biana Quajeda. Ye bo Piasu brother. I get to Guarano. Wouldn't what ye? See how quiet bay will be in baby wada. Monday no Sunday, and wife, a friend will be on the Casanani Pacrosi, what is so by now, or baby or any ma, Ejina Quaho, not to create a team fairly break, not a bit cheer for Muswa Mumina Pacha, a good panaso. Now it is so fit to set the panam gubutum. So yes, I know crass or quaba. Be able to miss you, your bomb pie. That's where the end ya be able to pabrabu. To be the master many banner, the American says, oh, they want as a 1 year ready near Uncle Biara. When the years to Christo near Uncle Biara, yes, Moja, a mood dura, a Casache, a Bemoja, a Casache, Many Mrecha Mojan, and yes, some would be so. And there be a rather battle. You're carrying Uncle, the 2 minutes to Israel and Amen. Amen. So upon some Cassiapa Sandia Catra or Sapakeni. One Ajedi, Ajia Sampanadi, Yankobosu, Ajedia, Yapoa, no Ako Secretary, no Ako Churudi. Said your church dinner and Yakobo Munina soon. I can't say, I never tell. And Chima. I'm a tuning way say yes to the one or some. Yeah. One day, no, I'm a son of Pampers about to one of our boys. We and 24 Pampers and Tessa. Now, one day, no. Mabawana Mumu, Mabu Bossu. Rabuawa, Rabuawa. Sabri, and I bought a Fordiano. Ikusua, the Ebiana. One man pabo. Na and then now they offer the Bobaya. Ubiti me Abba Edis Canaba. And no anaminia. And then I'm a buy and tea. My father bonny will say. Na what the Abba? Aha. Near Quayanim. If you pronounce no, sir, oh, dear buyer. Bonsam Cassia ma Yanana. Somebody yet. Would you want to say about 40 million? Sandia Cachrano. A December say, the boss are for the BBI would do for no amount pie man and Tipacho.
bra sɛ wode affordable baeɛ a Madam Ellen ɛno a wama ɔse okura ne nsɛm 500 cedi pakyɛ ɔbrɛ ni mu a sɛ ɔwɔ ha a mɛbɛ watema nso 500 cedis sɛ ɔwɔ ha brɛ ni mu ha ai yɛma me Janet ɛno ɔbɛbɔɛ ba ɔse yɛka ne balance 300 na ɔde aba ai aberanteɛ yi ɔno nso se ɔboa 1,000 Ghana cedis amehyira no paa okay ɔse Sunday ne na ɔde n'afɔrebɔ ɛbaeɛ nti owie a sɛ wowɔ dan mu ha na nnura wɔ ama na wode w'afɔrebɔ aba a mmɔden a ne fa bra Onyankopɔn yɛ adom a yɛyɛ gyidifoɔ no nso yɛsiesie yɛn ho na homeda no dabɔ yɛ deɛ yɛ maame yi ɔse ɔne ne kum 200 cedis bɔnsɛm kɛseɛ paa wɔ ha sɛ ɔmfa wo deɛ ma yɛ abɔmmɔden ne fa bra Yesu wo no ho adwuma no na yɛgu so a pacha mumra monim okay envelope no nso sɛ ɔde deɛ baeɛ a wei yɛmfa nsa nwura ɔde nsa nwura a asɛm a bɛto wɔ no nti woyɛ na wantumi ankɔkyɛ afa yɛ adeɛ berɛ yɛnnua baeɛ nso sɛ ɔde ne de aba 50 Ghana cedis ɔno nso sɛ 100 Ghana ɛnura na ɔni ha ɔbɛbɔ abɔ uduru tɛk ne sukuufo yɛ aworɔ ɔmo ataadeɛ ne ɔmo yɛ so waa yɛabɔ obi ho fifire no abɛduru asɔle fie onyɛ kwatani ɛnu adeɛ na wɔbɔ no Oye, yɛ maame yi wɔse ɔde ne envelope ɔno nso kura ne nsɛm 200 cedis ɛno a wama yɛni abɛn nso se ɔno nso ɔboa 50 Ghana yɛ sister yi yɛne nana mpa abɔ sɛ ɛno a wama okura ne nsɛm 200 pakyɛ ɔmo nkoto pɔ nsɛm kɛseɛ paa sɛ wɔamfa wo deɛ ama a bɔmmɔden ne fa bra afɔdeɛ wei ebi ntam odifoɔ sɛ wɔama no KMA red na wɔn de yɛsie na wɔn de ayɛsie no huhum no wɔatwa wo din mu sabere odifoɔ sɔlɔ Saturday na ɔbɛbɔ ne deɛ bata ne deɛ ɔboa 100 Ghana cedis bɔnsɛm kɛseɛ paa wɔ ha Prof nyame nhyira wo eyifoɔ no amba mpaabɔ no mpagya mo nsa na mehwɛ adeɛ pagya mo nsa Hush. Be no bit me be jinabe thousand some. Ofele kwara. Ode nyame ya. Sabre. We are no Jamaica no. And also ye boa Ewrade adwuma. E boa Ewrade adwuma. Sikana ye de kontasa ase na obasamoa. Ano ding 7 billion ye chiri. Ano den pa di adwuma no so ka wo ho. Na what you can ho ya be di ha bosome. Di momoy so beti ma boy 100 Ghana cedis. Paul say nya so ora chede bia firi ho. E bro so amaji nemum aba e pema wo kontae dey adoso. Disane
What the 100, 200 say what the beboa afɔdeɛ no a wobɛtumi aba anim ha. Na adiifoɔ no abɔ mpaeɛ ama wo. Asrɛ Awurade sɛ Awurade hyira wo. Mpakyɛ wogyina ha yi a toanamɔ no brɛ bi. Mr. Eric, Awurade hyira wo. Ɔno nso so ɔde ne de aba 200 Nyame hyira no. Ambroni 100 Awurade hyira wo. Sasadrak 100 Awurade hyira wo. Ɔsi 50 Ghana Nyame hyira wo. Da Nyame hyira wo. Sɛ wode 100 cedis a sika ne ɛbɔ din a tie amount no obi a ɔmmɔ nso deɛ ɛde ba no ɔno ɔde pɛn ɛɛkyɛke nti duu deɛ na no waba sɛ dɛ ɔkakoreti ɛbɛso pɛpɛ 0243 81 9756 and 0249 98 33 11. Abrabo bi ani hɔ a afurusa ne nim nanso sɛ wonya odifo bi a wabi ɔhuhum a n'ani abie a nakɔnkyerɛ ka a ɛma wabrabɔ sisi so bɛyɛ witness na kɔdi ho adanseɛ kɔka kyerɛ amansan sɛ bubuafo anante bonyini awonta ne fra ne ahuadeɛ onipa ba fa ne berɛ tutu Amerika kɔ Bethel asase so na wobɛyɛ nkunimdifoɔ ɛyɛ nanso mpaebɔ ne akɔnkyene ɛne massive fundraising a ɛgya tuatoɔ ɛwɔ True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village First Boiler Junction Otihini asase so odiifoɔ Jacob Beche ɛnaase pɛɛ mpaebɔ akomchina yatu di masofa jumadini ahyɛ Sunday 30th November ekosi Saturday 6 December 2025 anapa na onkron ekosi awia no mienu debia mode nyina mpɔmpɔ so ɛyɛ Wednesday 3rd December 2025 ɛyɛ massive fundraising afɔrebɔ kɛse a yɛde tɔ asase kakra asi asɔredan ama ɔsorosoro hene kɔfa bai odifo a jumade nyina siri naso ɛne evangelist prophet Jacob Beche, Ashanti West Regional Head of Evangelism, for Odifo Sesia, Najin Chiremu, 0243 81 9756 and 0249 98 33 11. Abrabo bi ani hɔ a afurusa ne nim nanso sɛ wonya odifo bi a wabi ɔhuhum a n'ani abie a nakɔnkyerɛ ka a ɛma wabrabɔ sisi so bɛyɛ witness na kɔdi ho adanseɛ kɔka kyerɛ amansan sɛ bubuafo anante bonyini awonta ne fra ne ahuadeɛ onipa ba fa ne berɛ tutu Amerika kɔ Bethel asase so na wobɛyɛ nkunimdifoɔ ɛyɛ nanso mpaebɔ ne akɔnkyene ɛne massive fundraising a ɛgya tuatoɔ ɛwɔ True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village First Boiler Junction Otihini asase so odiifoɔ Jacob Beche ɛnaase pɛɛ mpaebɔ akomkyene yɛto din